Sɛ ebetumi agyina mu yie ma ɔmatumi ahyehyɛ akyire yie anaa, because ɔfa mmienu mmienu nim sɛ afei clubs mmienu a ɛgya gu ɔmo kyɛm ansa na yɛbɛbɔ bɔɔl ne Hearts ne Kɔtɔkɔ no, they cannot repeat last season's performance this season. Last season, Hearts of Oak first match, o lose yo. That was against RTU. This season, when Basake wɔ Accra, ɔfa ɛyɛ nkonimdie na ɔn sɛ nkonimdie ne ba a, obiara nka MD n'asɛm o. But if I'm telling you sɛ Hearts bɔ first game no na Basake a ofiri Division One etimi bɛ yere Hearts aa de ne nya draw bi a, MD ɛhɔ na nsɛm bɛba. Nsɛm bebree bɛba. Ɔn sɛ last season, Kɔtɔkɔ bɔ draw against Heart of Lions, but the argument was that Ogum yɛ new, IMC yɛ new, nti hit ne ba ɛba mba saa. But Hearts of Oak team wei, Watara atena hɔ ɛna ɔde ɔmo ayɛ pre-season, MD by ɛna watena hɔ bi. Nti if you don't start well, you have limited excuses. Ghana ha no, wɔn sɛ aburokyire no, bɔɔl no yɛ lose a, Man U lose a, yɛsi Ten Hag, Casemiro. Ghana ha no, hɛ, club lose a, ɛka kɔka MD o ɛna ɔfa refi nana yɛ mpɔnsa te baabi Kɔtɔkɔ bɛ Ɛne nyinaa kɔfa ba. Togo ebe lose, yɛsi ase ɔndɛ nana nkɔfoɔ ka. They were talking about Nana yɛ mpɔnsa around nkae saa audio no sɛ wama players kɔ, wama Mbɛɛla kɔ. But administratively, ɛnyɛ CEO nko a na take decision, ɛsɛ board approve. When you are dealing with an asset of a club, players yɛ asset, nti yɛ tɔn a, board approve. But ha na ne yɛ bɔ ne din, ne yɛ bɔ Nana yɛ mpɔnsa din, because sɛnea ha no saa ne yɛyɛ no, yɛyɛ deɛ no, whether it is right or not, that is something yɛ wɔ ha. Ɛnyɛ saa nka Togo afɛ de ka nneɛma bebree. Hearts lose a, yɛmbɔ ne din ara, nka yɛbɛbɔ ne din. Hearts lose a, ne yɛbɔ Alhaji Akambi din, ne yɛbɔ Vincent So Odote, yɛbɔ Nyawota Maklo din. Ɔfɔ mbɔ two and ɔmbɔ three, but that is the system. People raise questions about the off the field decisions a taking regarding the development of the club. Nti Hearts MD ne deɛ, ɔfɔ ɔbɛtumi atena hɔ, but sɛ Hearts start na ɔbɔ Basake na ntumi ankeke a, people will ask questions. And is the system strong enough to operate without the MD? It's a big question. Na Samba so epia bi gu mu a, Samba epia bi gu mu sɛ ɔyɛ confident and ɔmo yɛ ready for the season. Over ready deɛ, they should be ready. N sɛ meka akɔ ase no, meka kyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ so ka ho. Ɔfa Kɔtɔkɔ adwuma no so ya, adwuma no so. Afei wodi nkɔmɔ kɔmidi ama anya agorɔ na ɔmo di wɔtakwa no. Samartex foɔ no, ɛwoɔ no so gu ɔmo anim no, ɔmo anya self belief sɛ ɔmo betumi asa ayɛ biem. Berekum Chelsea ne Bɛkyɛ mufoɔ na ɛyɛ a yɛnhyɛ da mfa yɛni nto ɔmo so, but ɔmo bɛma good start. Ɔmo na ɛyɛ a na issue na akɔyɛ sɛ Mfimfini hɔ no ne yɛ na wieɛ no. Ahu deɛ ɛbɛyɛ na wɔn nso two ne three bi atoa so na aha ayɛ gɔngora mo si ebewie ne wɔadi third, fourth bi. But I'm telling you sɛ Medeamafoɔ facility na ɔfɔm ayɛ no, ɔmo target ne yɛ Africa no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de kɔ bɔ. You want to, because ɔmo feel sɛ Africa na ɔmo bɔ kɔ group stage a Ali mo ba Kumase ne ade no. Sɛ yɛ hɔ a, saa facility bi a mbɔ klɔko paa. Kɔmɔ ɔkɔm bɛ so sika. Mbɛ so sika. Bate ase, kɔm bɛ sa de agye sika mu nsɛ nka bɛ bie ɛbɛma kuro na tu pɔn ti facility na ɔmo ayɛ no. Ɔfa last season kura, at a point, ah, danger aba report sɛ na ɔmo start twintwan Samartex ɛkwan mu. Last season kura na enya ntinsi yɛ no, ɔmo match na ɔmo ne Samartex kɔbɔ no, wante ho nsɛm na afei ɔmo bɛ start foforɔ. Ɔfa nti clubs no mmienu no, Hearts ne Kɔtɔkɔ no, gyina yie. Kɔtɔkɔ first game against Karela, maka sɛ okɔbɔ na amfa na wo ba, instantly pressure ba boys no so wɔ ne first game ɔbaba ya. That is the disadvantage of the away game if you lose, but the advantage is wokɔ hyɛ a, nipa ɛbɛba no ɛdɔɔso, because ɔsɛ team na firi Kumase kakra. Ɛno steady a matches ne kora ɔmo anhyɛ na mbɔ bi wɔ Kumase o. Ɔmo bɔ Accra, ɔmo bɔ Tarkwa, Hɔhɔi ɛna Cape Coast. Ti team n'ankasa no, yɛwɔ players ni bi wɔ a Kɔtɔkɔ tetɛ ni no wankɔ adakɔgye ate time a na ɔmo yɛ training na ohun ne da. Kɔtɔkɔ akyitaafoɔ sɛ na ehu Albert Amoah ne Emmanuel Antwi. Ah, Samba ne kora ɔfa ɔkasa no kora nipa sɛ na ehu no. Ɔmo a ɔmo ankɔ Adako Jachie na ɔmo ahu no. Nti sɛ wotumi kɔ na wokɔhyɛ Karela no a, bo sɛ sɛ kai last season ɔkɔ ɔ mmienu olusu ne nyinaa fi wakɔhyɛ. So ɔfa they should be ready. Na Nyame adom a Sunday ɔmo nsi fam yie na ɛma Asante Kɔtɔkɔ no yɛ dɛ ntumi ntu mpɔn pa. Okay, ɔfa the Hearts of Oak issues no ho yɛdidi nkɔmmɔ wɔ nkyɛnkyɛn. Ebi wɔ hɔnom a wontumi mɛka wɔ abɔnten based upon ebi a deɛ obi aka agu w'asom anaasɛ ne ade ade, but sɛ wo twetwe ne nkakrakrakra na woka si ani a, ɛma wo a picture of groom, ɛda ɛma wo a picture da a ɛkyɛ sɛ animukɔ bi wɔ hɔnom, because Delali, for what I have been told, me ne ne nkasa nti ɛnɛ I've tried, me bɔ mmɔden saa sɛ nka yɛbɛnya no for interview koraa. I spoke to some of the office secretary guys on secretary to answer the say when the we want to talk to him. Promise Media, Promise Broadcasting, either or Power or Promise TV. One, we want to talk to him because at least supporters know what a person who season send has the komu. Last season ankɔ yɛ awerɛhyɛmu nkuranhyɛsɛm bi, oh, some sort of encouragement bi na yɛnya clear lines say na yɛkɔ no yɛgye sini koraa bɛba say because ɔfa mi mi yɛ sɔ sɛ okura supporters no ebi bisa o na Hearts jersey no na Hearts no challenge na Hearts jersey no wusi ɔmo no busa wo, you want to tell them something, but mi mi ntumi nka hwee because mi ni idea biara ɛbɛ wɔnum nyinaa no bɛ fi ɔmo hɔ nom na bɛyɛ den ɛna bɛba. There are some certain players a I said there is no clarity on their stay with the club ne saa nɔɔma nɔɔma no. All these things nanka ya clear no wɔn sɛ emu ada hɔ focus no. Then the MD calls on the supporters ne sɛ sɛnea last season kɔ yɛ no, season wei yɛ hia mo, mo nyinaa mo mɛka yɛn ho na yɛn nso mu ne yɛn mpagya Hearts oak tree ne nfa nsi hɔ na yɛn nyinaa yɛn push na nkɔ nkan na deɛ to yɛn no anto yɛ bi na Hearts nfa ne ntoma pɛfa. Hearts deɛ, yɛbɔ ne din a, ɛyɛ sɛ ɔno obi ahyia no wɔhyɛ no. Hearts deɛ, yɛbɔ ne din a, na yɛ sɛ ɔgye trophies. Hearts deɛ, yɛbɔ ne din a, wɔkyerɛ de bɔbin ɛne ne pabene wɔ Africa. Those are the things that you want to these words, you want to hear them from leadership, from the top. Ɛnɛ yi no yɛayɛ ama abɛyɛ clear sɛ board no deɛ, ɔmo deɛ, ɔmo ɛyɛ policies ni, ɔmo pɔn baabi ntina sikasɛm na ɛba, ɔmo deɛ, ɔmo nkɔpɛ sika ne nfamla na ɔmo a ɔmo te administrative part of the club no ɛnlidi saa nneɛma wei mu. Nti sɛ 4 days to, for the to the commencement of the league na sɛ these things no you it doesn't seem like it's coming na obi wɔ hɔ ɔbɛyɛ worried, obi wɔ hɔ ɔbɛyɛ worried. Na no team no kɔ asɔre St Mary's ɛwɔ Akotolante, ɔfa ɛyɛ MD na ɛsɛ odi wɔn anim de wɔn kɔmpɔkɔ sɔfopɔn nsɛm ma sɔfopɔn bɔ bɔ mpa yɛ de wɔn nhyira wɔn. He was not there, you will be worried. And I know say Friday ɔmbɛkɔ Swalaba, ɛ ɛ sorry, ɔmbɛkɔ New Town. Oh, you be worried. Mpatɔ wati ase, Friday ɔmbɛkɔ mosque akɔ chief imam hɔ, you will be worried. Them, this is the one who is supposed to be leading this, so oni hɔ nom a hɔ na ɛde wɔn kɔ akɔbɔ amaneɛ. Awieɛ ne sɛ mpayɛ naase yɛkɔsere nhyira. MD ni hɔ na yɛnya Hearts board members yi baako no di ɛno mu de kɔ a, dɛn na bɛsi kwan baafo? Sɛdeɛ kwasi kɔ ogyankwantia na bia na de na Zakito mu kɔn tɔka so. Dabi, board members baako mi ma obi adi o. Ɛ it doesn't matter sɛ yɛsi. Ɛnɛ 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 nti na eyi wɔ mu. Ɔfa yɛsi board fɔ no mo Dabi, ayi. Mo yɛ policy formulators ɛna mo yɛ financiers. Ebi ni wo ekura ne sɛ o de ma mini board fo administratively baako bɛtumi adi anim de akɔ asɔre kɔ deɛ baafo den na ehia MD wɔm. O sɛ. Yɛ kɔ asɔre. Ɔfa o de. House asɔre no yɛ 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 hyehyɛ nyinaa de ama asɔre dada. Because before sɛ ɔbɛkɔ nado hyehyɛ yɛ ama asɔre no. Ɔfa yɛde ama ɔmo dada den na esi kwan. Hwɛ sequence no, yɛ kɔ a na ɔpanyin a odi anim na ɔno na ekura ama ne bɔ no na ɔde akɔbɔ. Nti fo ni wapagyafoɔ hɔ wɔkɔ no baafoɔ nni hɔ nom nti wɔde ahyɛ Same nsa sɛ Same ɛnɛ mo ba a me me ntumi ntumi mma monhwɛ sɛ wei bɛkɔ soɔ nti no ane ɛseɛ yɛ anaa. 4 days yɛ bɛ start league no na yɛ sɛ MD sɛ ɔkɔsra ne n'abusua. Me ɛnɛ wi obi ka kyerɛ me sɛ ɔso wɔ strike big deal bi for Hearts of Oak na ɔba ɔde bɛba. Me sɛ, "Oh, thank God, glory, this is what we want to hear." Na ne gye aba ɔte ase ɔba yɛ wɔ so, oh, no yɛ yɛ make announcement boom, Hearts of Oak anyway mu sisi ɔmo yɛ partners, ɔmo yɛ sponsors, ɔmo yɛ se, ɔmo yɛ se, because that is why we want to see. Na akɔyɛ sɛ ɛnkɔyɛ sɛ de bi ano ɛsɛ Togbe na finance team no, yɛpɛ sɛ yɛnya clear direction a afei Hearts ho bɛyɛ akɔ no a wɔretɔn a wɔbɛtumi atɔn ama no ayɛ yie. Saa nneɛma wɔ bi sɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhu. Nti wɔfa deɛ woka deɛ nkamate nkamagye atom, nanso yɛso yɛdi nkɔmmɔ wɔ nkyɛn kakra, wotietie nkyɛn kɔ. Ɔwɔ nkɔmɔ na ɔdi ndeɛ mɛ wobɛtumi de aba ba deɛ na wokɔ sɛ asɔre deɛ ne deɛ ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ akyire din. Ɔfa nkɔmmɔ na adidi nkyɛn kakra ka no, wotietie ne nyinaa na ɛde ayamhyehyɛ kakra ɛwɔ aba sɛ ei yɛahwɛ yi a. Ɛyɛ na dabi ayɛ pɛ sɛ yɛsu more than the bereave yi so Hearts ɔmo ni asɛm o. Ɔfa mo asɛm. Ɔmo dabi ɔmo de krataa ba de banke sɛ yɛn ne yɛn yɛn yɛtu mfuturo gu nkurɔfoɔ ani. MD no ɛyɛ abusua sɛ, and mind you, yɛse ayɛ sɛ kasa yɛse yɛsua kora yɛsua yi adeɛ wei deɛ ɔmo de hyɛ hɔ no is family issues. Who knows family issues na bi a sɛ Obed for all you know wɔkɔ ɛkura wɔn sɔfo nwie yɛ. Ɛno deɛ wontumi nhyɛ no kyenkyene a ɔbaafo mabusua mu nsɛm. Sɛ wo na ne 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 ba bɛwɔ anaa meboa. Good. Nti wɔkɔ ɛkura yɛ bia no situation no ɛmpɛmete no sɛ ne ne kyerɛ yɛ a wɔmmra abafo. Nti dɛn na ɔsɛ kyenkyene a yɛsɛ kyenkyene a league ne bɛstati nti wɔama a ɔnya abusua no yɛn ntoɔ. Dabi obi anka sa. Sɛdeɛ ɛyɛ a wɔn bɛyi ano ka kyerɛ wiase nyinaa sɛ. Yɛn twɛn sɛ aka aka bɛɛ 4 days to go. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛka kyerɛ wiase nyinaa sɛ abusuasɛm nti ɔkyɛ ne n'akyi kakra no na wɔn ade da to so sɛ da sɛ deɛ ɔbɛba no da no du no ama no aka sɛ abusuasɛm no nti no ebi a. Mo sɛ da no si da da a wɔn ka sɛ ɔba no. Na nka ɛsɛ kɔ ɛnura. Ɛnura ɛdwa da ho. Nti ɛnɛ nkwa na abɛtwa ntɛm yɛ ma ɛnɛ nkye adeɛ na wɔn akɔ ama ne sɛ o Wednesday wɔ wɔnyɛ extended ayi Thursday wɔ extended kɔ 3 days, 4 days, one week bi na ɔho na nka akyitafoɔ no akoma atɔ because wɔn suro ɔfa wɔn sɛ na wotena ase na solo ne wo yɛ exercise bi sɛ ɔhwɛ from the time atogbe baayɛ na ɔhwɛ duration a each MD last, ɔfa it calls for concern sɛ wode solo exercise na ɔno bɛyɛ yɛ no sɛ ɔde bɛtoto ani di a, ɛnde ɛde amhyehyɛ ɛnde ɛde amhyehyɛ ba ɛna esisi a deɛ esi no anaasɛ abɛda hɔ no sɛ abɛsɛn yɛ kom no ɛde amhyehyɛ ba. But me deɛ, in all no, me mpaebɔ ɛne deɛ metiteɛ no, mepɛ sɛ medeɛ no yɛ adwuma mɔɔ sɛ ebi a na MD no na ebi a na ɔreba no na ɔso doso tuo doso ayi doso puo. Doso puo bi a ɛbɔ hɔ sɛ sama wɔn sɛ na atwa hete baabi a na afei no Hearts of Oak no ɛrekɔ n'anim. Anyɛ saa na ɛkɔ akɔyɛ n'ano deɛ no bi ɔfa mpatɔ so ate ase. Anyɛ saa because nea ɛtete tete no gye si ho nsɛm wom, player sign ho nsɛm wom, sɛ adwuma no yɛ no secretariat hɔ koraa sɛ ɛhɔ nyɛ friendly nfa ma no, ɛna asɛ nipa binom gyinagyina baabi na asɛ ehu ɛn. But ɛno deɛ sɛ wada roma wɔsi yɛ nya yɛ a wode yɛ deɛ no bɛto hɔ na yɛatwɛn no ɛyɛ dɛn a ɛsɛ ɔwɔ ha before Kwasiada anaa ɔfa mpatɔ Ɛno deɛ, ɛno deɛ. Sɛ Kwasiada deɛ, Kwasiada nso no family nti wɔn ba. Dabi edi hɔ na emu ayɛ den deɛ a, still na wontumi nhyɛ no ho. Menim deɛ family no akɔ o, mede m'adwene na ebu ebia situation no ɛnyɛ sɛ wɔgya atena hɔ no. Daabi, wonya ntena hɔ. It could be sɛ asɛm ka ho, yɛbɛtumi abɔ bɛyɛ five matches kora wia ansa na so te hɔ. Abusu ɛɛ Obi adwuma. Daabi, obi adwuma sɛ bafo na dɛ wɔkɔ na wɔfɛ n'akyi nya. Woka sɛ ebusua nsɛm. Daabi, wɔkɔ na wɔfɛ n'akyi nya, ɔde n'akyi bɛgya. Nti ɛno deɛ bafo ɛwɔ sɛ ɔsɔ bɔ ne wie mma no kama ne sɔ bɔ wie ɔsɛ Yɛsu ebusua. Oh, I know, nsɛm mu ma wo deɛ deɛ ɔsɔ bɔ wie ɔtumi ba ɛne yɛ abatɔ deɛ ɔkɔdɔ obi maa so wo deɛ deɛ Ghana ha yɛ a. Nti ɛyɛ mpatɔ wɔka Okay. ate yɛbɛhwɛ. Meda ase bafo. Sɛ krataa no deɛ ɔsɔ mu yɛn ka ho asɛm. Dabi dabi, ɛyɛ ɛyɛ Wa wabu nwura gu so. Aa, matu nwura Na gu so. obiara so deɛ ba yɛn ka o. O se Obiara so deɛ ba. Dabi, ne yɛ pɛ sɛ yɛ kan letter ne kɛkɛ na. Ɛna kyɛ sɛ sisi ɛna yɛ akɔba ne saa no obiara deɛ tim biara foforɔ deɛ bɛba yɛn ka o. Dabi, yɛbɛkan ama wɔn. Ɛbɛn yɛbɛkan saa na sɛ yɛ- dabi yɛ- yɛbɛ yɛ- ah, yɛbɛkan sɛ deɛ yɛakan ya. Nkɔfoɔ ne yɛ sɛ wei ɛyɛ supporters a wɔn tie program no. Yɛbɛka ne sɛ, yɛbɛkan- ɛna twe yɛ adwene soso sɛ yɛn kan o. Aha ne yɛkan ama wɔn nti bafo wonim. Na sɛ wɔn nim sɛ yɛka yɛ bi. Ɛɛ dabi, yɛm yɛm. Yɛka yɛ pɛnsɛ Aha pɛnsɛ hwɛ fa. wo sɛ de biara metaa ka de biara sɛ Ɛna sɛ memfa mami a wamfa no. Ayi, kɔtɔkɔni ta ti o, kɔtɔkɔni atamfo baabiara o, kɔtɔkɔni mu a na yɛ wɔn ho atamfo o. Aka meba meka asɛm bi, aka nafua 4 na league ne bɛ start. Yɛnhwɛ deɛ IMC panyin kaa yɛ o, chairman yɛwura Christopher Demayase. Daabi, hu gaga ɔmo bɛtwe ɔmo nso nti yɛnyae na ɔmo ntwe ɔmo deɛ wɔ akyire na yɛn nso yɛnka yɛ deɛ na ewie na league no sɛ ankɔ yɛ. In the end na supporters na wɔn nso ɔmo ma nso na ɔmo twɛn no ɛna kɔfa ne deɛ baa. Nti ɛno deɛ aha sɛdeɛ anɔpa boss player srɛ mu a maa nkɔ ho no saa na me nso ma srɛ mu. Nti Zak ɔda.